Yada say ya mo kwa baby Adom TV Badwam dwumade no so mre no wada age wo de mayenti yada say mambo atema sedan koma woni team no ai kaswa beyonce mo yade production no was solid de do so no tie 62 na ba ye na nwom na ha Medimafo Herbal Hospital and abey Dr. Time da so ai nwom no e ka asem ni nyina ne ayeye ewo Medimafo Herbal Hospital ne cappuccino Ajine dwa ho ne kasa de ma Medimafo Herbal Hospital ene ewa ha ye ne bedi nkomo 2025 ai bia na wa huhu Medimafo Herbal Hospital signboard no miamia bebre ba wunnim enyarwa hodo awo no mo esa wa be die obekire mu be me ne mu ache mu akwa abai Eviam Johnson na bia boko de Dr. Time da so no ho ye Doctor ho ye pa doctor wa ye adwuma ni nyina ti wa ma enya nwanwa yes anopay na o se Dr. Eba but bibia be bomu anopay na 2025 mu no wo yire mu yes e wo so wo ye research ni yi se be ya apomodin pa ebeba adaroma Medimafo Herbal Hospital ye hwe nyawa hodo a Adom nti obi ba ho no mu a won samfa ne yare enko Avia meda se na mamemfa nche amfa ma wo ne wahwefo ne watiefo na no pay na memma onka nchero mo se Medimafo Herbal Hospital Dr. Time da so na afi 2025 se de okan ye no afi we afi a ensese obi de yare every 2024 eberuwa 2025 se wo de aba bewura mu mpo a de tie no se onyame a ohata soro nti ho ebetimi ato esan se oba Medimafo Herbal Hospital ade ba akone se ye de ehabama ne de sayare na emom no ya na chambia ka se obeba Medimafo Herbal Hospital enfidi ahodo e wo ho a doctor de behwehwe oni paduanum enfidi ahodo bi wo kora beko hospital obegiregyina so na e wo so ne ade barade ba ko no se enya enfidi no na esa oyare na emom no ye tweri amponyame obo soro no obo asase na obo minu mienu ono no ye oyaresafo ene nti na bere bia na oka se na dro free Samaria enkansuo nkabo enso sanyarwa ahodo nyina na afi 2025 Medimafo Herbal Hospital Dr. Samen kanchiro obi a wohwe ena no pay se wono HIV muawa wo so a Medimafo na wo so de ba esan se Medimafo ne asafo awurade enti HIV muawa e wo so no de ba Medimafo na no kwasem se so de Medimafo ato nche a pachawo wontumi eni Medimafo da biara da esan se onyankopon ena tena dwam na wo de HIV muawa no e ba ye behwe o mogama hwese ampa HIV muawa no bi wo oni padua no mu a na se ebi wo ma sika doctor beje wo no o ma obosumi maako mienu ahwefo ne atiefo ntie ne yepa o de HIV case ba Medimafo Herbal Hospital a doctor ma obosumi maako mienu na se bosumi mienu no na se HIV no ankwa pa cha osika no doctor ebo ho maako edu e de amount se 1 cedi na otu a doctor ya na times 10 e de amount se otu a 100 cedis a doctor ya na times 10 e de amount e wo Medimafo Herbal Hospital edi antina me kana sa yeti America nsa nyina no se avia sa onipa na ye ka obroni na ye ba se ka no se ya eye onipa na ye saran so na onyame ne bo ni padua no enti se ni padua no ho to chema onyame ene siesie ni padua no enti mentena se enka se yare we de ani aduro me ka kire o na no pay se ene doctor meto nchia obi wo ha wo chinyifo oba bi ye chinyifo san so na ba ma bi ye chinyifo sade ebra oka ho asem nyina kire no no osida bi agesa medimani kohwe ansa enti wankasa bra Medimafo ebi e betena fidie so a ye betimi abobobo audio no video ahodo amu ahwe bi barasa wankasa to na mo na oba Medimafo a oba na obenya yarsa na adansidie no nso aka kire obi eno nti na Dr. Time na so mere bia no ya na omo US no ta bapa bi ko se obi free US ba na obegye yarhwe a okwa oka kire ni nua se Ghana na mekoye na nka doctor se o mera Ghana mewu na so wa ma mewu nyame adoma enne me no ka se doctor e opoko asemayira se de onya emergency no watena se e opoko asemayira na Kumasi ya bu akwa atwema hogo ade ba akọ no se oba Medimafo Herbal Hospital edura doctor de ma onkre ha no uko Kumasi asa edukro na yare no eduro kro na no de ma o enu nti bra na no doctor metena se ye yan se benya hwe oni paduanum ne hu se o haw no aye o haw se doctor edura de ma o no o de bre ade to so ama so atimi anya yarsa anopay doctor tena se opoko asemayira wa o yare bia wo ba na ya na doctor premium service na sa premium service ni nyina no eye say ya na tem bia doctor can say for the first time Ghana bakosem no ayarsa bia ba ko a obama ahiafo ne sikafo Medimafo Herbal Hospital
esan se obi kura 50 Ghana cedis be na yaresa obi nkita sika kura so ba be na yaresa wo Medimafo ade ba ko no se wo nkita sika na o yare a me ba cho doctor on hwo ma o ba Medimafo Herbal hospital ohoto wa mpacho obetima ba betua sika no enye ba bia na yaresa okwa yaresa bia bi wo ho be ka kire se fasika to ansa ne ahwo bobi kura ka se 5000 2000 to ansa ne ahwo ba Medimafo ntesa so sika bia kita bia na wo ba doctor mu aduro esan se doctor nim se onyame a ode Medimafo Herbal hospital ba ye na ono anam na nwa wadwuma so esa nkofo yare no obesa oyare enti hu hia se okase fasika ne bransa esan se onim se aduro ode ma ono oho beto no kwasem no se so ba Medimafo Herbal hospital doctor time da so the table so bo se aduro hodo ye na dodo na bi e table no so se doctor ye adwuma bra on to promo nkase magima home kakra patient entena chire okoso ye adwuma san se ono ankasa ne mi booster na waye no ere se tatahwe ono ankasa nom na duro no bi na unyo obi a ono ankasa nom na duro okrom ha se ya ede enti na wo se wo ankasa no unya adwe bi wo mu se Medimafo me ho ntome ekwan bia so ba Medimafo Herbal hospital ho beto yare bia ekoso wo nipadua no se free utire so kosi na ase bia na mantimi a mo yare so din e wo ha se baro ba Medimafo Herbal hospital onyame obo osoro no obo asase na oka kire me no mienu se yenni aduaba no ne mfa haban no mfa nsa yare no ode be sawo nso o yare esanse asemu ya atwerosem kan tambia na metena se na medwene ho pa na atwerosem o kan asase we hefa ena obi de bi ye adwuma na me ko atwerosem na mu se odifo Isaiah awo ne bra so no awo 2 Kings 20:7 ebra odifo no hu se da bi ne mam ho no nyarewa hodo atu atese yare basa mpomponi ade S2 atese woni mam no odifo bowura akwayem na bera okotete haban enu ni hina hodo de besa ne manfo nyina yare ewo 2 Kings 20:7 enunti we nyina kire se ampa ebera onyankopon aka kire Abraham se onfiri sa asase no so nkoba bia obeye ne wiase nyina agya no wa Dr. Tanda so wiase nyina yare safo ewo Medimafo Herbal hospital na obi o ha obi betima kwotera afidie so osi wo Dr. Tanda so de me nyina na sha ase aduro no me nyina na eye enti no ba me ho a ho beto adenti na ene o ma Dr. Time da so na o meje wa yara samum na o ko sa nipa no obi nso timi ayese mai mu ko dwom na mu kwa kodidwa obi ho se me ba yire de ma me beto bi wai o kan o se o me ba yire ye de me ba yire e de tisepona sa ba yire na e de tisepona de a ma me adenti na onko topona na preko na o ko to ba yire tisepona na o ko fie na sa ba yire enye da na o ye ne den enu nti e wo so ba Medimafo Herbal hospital e poko ase ma yira kuma ase ebu akwa atwema ogo enne doctor etena se o kire nyame ya adom so obetena se wa Accra ne Friday premium service no na premium service bia person oba bi obi ho ye adwuma also me dem person ba after 5 person ba after 4 ni nyina no obetumi afra ye numbers no Medimafo Herbal hospital numbers no e o TV no so ba fra ye 0244 774282 0244 774282 0500 727215 0500 727215 afei number twato 0245 449592 0245 449592 Medimafo Herbal hospital na ade ba ko no se pempi no ya na amanfo kire duro na bi mu akote ma men kan kire o se aduro bi abeti bia no ye wona kade a wo de be ka ho se wa amfa kade na nka ho ampa cho yare ne enko Medimafo Herbal hospital Dr. Time da so no sa akade ne nyina onyankopon abie na ni no wa kire no nso eni nti wo de ye adwuma nti wo ba ho beto sade tambia me ka kire o se obi kire o se kwate ahaban fa ye ho aduro a enkwate ahaban no awia oti na awia enya adwuma ahaban ye tena no pa ene anwumere men kwate ahaban so wo de obe ye ho aduro nso wa bra wo mfa sika nto ase e wo se de titie bia wo de kwens to ase wo bete ahaban so de ye ho aduro ma me papa ko gira ahaban no ho a ka kire ahaban ne sa ahaban me ti de akwakosa me yafu yare se de be ya yafu yare na wo de kwakosa no pa cho obeko wo kwa awia nkonko sanse ma me wote asisi e se obi ba won nche no pa tututu oba beto bara oba won nche awia o meto wo fie ahaban no sa na sitie sunsum e wa ahaban no no okwa no pa akwa koto ba okwa awia ampa cho nkonko da biara da bara Medimafo Herbal hospital awaduro no de abument na se mo obi mo obonini esanse Medimafo Herbal hospital ho o se bra sa wo ya chinyefo aba o se doctor me pesa me no to nchia enchia me no to no se me pesa me wo ansa na ma wa betua me ka bia o be kasa kire doctor ampa cho be mo awo ansa na watua wo ka wo di bia
ade ba ko say dura doctor dey ma oba opa awo no say tot ba ko odi mi odi gu anum o mena guna pato anajo da so ni kunu hia mu nhia biem me pato boso me beso na eba ne dem obi o chinyefo bo nse obeba ba wie no boso me beso no na onama ebi wa onkuta polite na okuta konku na otete ne omagum esan se waje nani so oni onyankopon atonchia oni doctor atonchia amana di encho Medimafo Herbal hospital onyankopon nam ne tumi so ya anwo adwuma afi 2025 ment na se ema yare encounter dem ade ba akoro se oba bi o ho a osi o na me de me beretwa enya nutama ne beretwa but etwa by force ne yeten se kokko timi ya saade no e woni padua no oba Medimafo a doctor show ni padua no hwe se kokko yare na wo so obetu ase de ama o saa so na oba bi se meni atenka pacho atenka no so kokko timi aya saade no woni padua no anu nti na me se bara Medimafo Herbal hospital ye wo parasite bi e kokko so e friend sign crampan enkrampan ya de esi kokko so a etretre efa kokko so nyina se wantwa ebe ha kokko no bar kokko so ba ni padua no ma eno so tretre efa ni padua no mina etimi kura ewu didi akodi wadwen na afi wadwen na ahyase na echese wanhwe ya o ye ne o ma bi ti se obi a o bodam no bara Medimafo Herbal hospital doctor the time to so de ma o be ma bi ho se me be ma nya adwuma na mi ankasa na be se bi a bosomi mienu ni me be ma nsore da sa be ma sa osore ahomache be 5:30 na be ma no pacho ntimi antwa 7 wo mpa no so ampacho wadi dem wanhwe yi a ebe kakra no wuntumi nya adwuma biem saafo ne ba Medimafo Herbal hospital doctor tam na so esanse ono na bibiduro ena nkohini eni nua hodo no watimi aya so no so edi egutoa mu edi saw yare me pacho de ba ko se Medimafo umma ho nko hu se ye de abrofuduro ena ye district atetara ho ne ye de ma pacho da bida aya bibiduro kan esanse se ehedua ho a ye de ya bibiduro a doctor nkonko fa abrofuduro ehedua ye dua bi a ma me se wokɔ wura mu a ehedua no oba sia na ba emasi ha na ehedua no eye dua bi a wura mu esupa enti obi o ye obofo onkɔ wura mu da first time onkɔ wura no ko tse ase oba bi pene so wura mu a na ne hu bo no birimu obekɔ no hu nipa bi a wura mu ehedua no timi esa bosome bia ehedua no enya ne menses wura mu ho asama mekan obesi de ne ndua timi nya ne menses ehedua de omode hye a ensori bi kura yusu ye hye ehye no eho asam na mekan na oba no so osia na be ma ne si ha bosome bia oba no edua na eho pai na ho pai sa ensuo bi firi mu ba ensuo no piepe etene fa dua no ho a na ayese boja no saa na ni ne etie eporepore gufo ma ye kwasesa ba ne abehye ne de ye ehye no en eye aduaba kese pa esan so ye aduro unim ti no ote ho saa so na odum enso aduro pa wa ne ho no na ye aduro bare unim oba Medimafo a doctor the time to so na afi watu ase e de ama ho yare be na woni padua no saa so na sunsuma ba asa tambia na ka se susumasa ba sunsuma ba asa saa adua we anase saa ahoma we no eye dua esan so eye ade a mpato etu nyarewa hodo ase pa bare ye wa akade ya de ka ho unim ti no te ho ana they say no yare etu so atese doctor atena se ne opoko ase mayira kuma ase ya bu akwa atwoma ogo school junction Friday premium service but we are adwuma bia we business person ti no unni time a Friday no betimi aba Medimafo Herbal hospital fine numbers no afre 0244 774282 0244 774282 and 0500 727215 Friday no ubuka appointment aba be share doctor na ne doctor akasa ebi obi ka say Friday dey ebuka appointment intero ebi am dey mintumi mba ye wa doctors for bibire wo hospital wa pacho obetimi ahwew enti obetimi aba na no kwasem no say wo pa yaresa bia ba ko ehwo tie environment ne clean na onko fa yare yemfa nko fie Medimafo Herbal hospital obetimi be hwe say na say we den ke hotel o but esan say o say ahonidie pa ene ayaresa papa ene ekro ayaresa bia bi o ha be ko no po washroom ground to me nwura Medimafo Herbal hospital oba ye oba bia betimi adware baabi a obesiesie ohun nyina a Medimafo eno nti na sa wo baabi na wo akiri o se obi a me ba ade sam ya menya baabi na mpacho oba Medimafo Herbal hospital na ade sam wa onko high hotel ya baabi o high be mu ada ade kye na okọ obeso oba nso be da na ade kye na oje ayarhwe a wo mo beso mo ba be da nyina na o kye no mu doctor time na so nyina betimi aba na anwumere na mo ba be da o kye na nopa na mo hia doctor time na so na o de bere beto yare so na afa watu ase ade ama o entena se afa 2025 mentena se mfa yare emfa nko owo
obi sin ka me doctor ntema nka me maame yare enku angu me doctor ntema nka me papa yare nka mfuma nko asamado ade ba akuru so obi ontimi ma Medimafo ye obi a wawo tem ya doctor kasa asem na manfo bi sa na obi a wawo de o ye de ba ayarasabia obi a wawo ni atam ne de na to kam ne de na ba Medimafo pa cho se nipa na wa doctor ontumi enyane no enhyiranka nyame se nipa ne ngui na emo nipadua no na aya mera fa ne bra Medimafo Herbal Hospital doctor the time to so ro atu ase de ma afen so obi a wontumi ma ye obi o de na yare sresra de se bia ogyina traffic mi o de yare sresra ya memfa mma esan sa o de ba doctor be sa yare ontimi nkogina se mfa sresra de biem na wo a woni sika no pa cha obra esan sa bra na suafo ne nam na Peter mkoduru sia da na no ebra mkoto abrante no abrante se mpa cha mo ma misika e Peter ka kire se na sika no gete de ni bi na emom de ewo ayaresa eno nti doctor time da so se ayaresa no de ma wonti bra poko ase mayira kuma ase ya bua kwa atwoma ogo school junction ana oba doctor the time to yare no so na afi 2025 HIV muwa na aba o widie no no o de ba doctor sa yare no de ama ho kan na hye no so se oba be gina machine bi so o Medimafo ebe wo so nipadua no yare be hwehwe nipadua no nyina na emom no nipa o sa yare onyame o hata soro na nanim onyama ahra wasase so nyina ama no ono na hye sa yare enti doctor mu odura onyame tumi ene ta aduru na chime sa yare enye doctor na nkasa tumi anu nti na wo so oba Medimafo Herbal Hospital no Friday special consultation and premium service no bra na beje wa yaresa enen so doctor atena se ye numbers na bra ya akro no ye numbers no 0244774282 0244774282 and 0500727215 last number 0245449592 bema so 5 days pena doctor dey ma mame yeda se anopai yansi yeda se papa panti Medimafo Herbal Hospital na wote won enkanon ti de how bia no oberama Dr. Time da so ho oni team no o my crowd bejo so yeda se omre no adaje ode FM ye ne ya yenua ba Becky ne birthday happy birthday enko Emma Becky anu bia de freno ti happy birthday enko ma Becky me don fato ho na yenhwe onyame onhira wata ma me erade nya okese Oma sunfra domo enko adomo happy birthday Becky onyame enhanya Becky ni ai ti happy birthday enko Emma onyame onhira pa na onyo kese kwesi se obeye kese ma yemfansi ha na ye na wase omre ene wadaje a wode ma ye kwesi ya krado asemidi kan toaso e de ama owie pe na pensempense mo no abakoso mo afidie no na Adom TV fi say wazo ye midin e de afia amankwa tamaklo ma de nyina well back kofi ampedu mamensan wo hye ne biem ai happy birthday enko Emma me director well back kofi ampedu erade enko so enhirawo erade ma osumfra dumu enko adumu ontene ni mu nchirawo badi frame no afie be mu bibia anya kama enhira emfamma director producer well back kofi ampedu ona da so no be men munyamfo onkwaso di wonkwa na erade asiesie ahihya ma asase so no di men ahodin mu ene nkwatenten happy birthday enko Emma wasinsia ye krado bidi de afia amankwa tamaklo